na Apomasu ogum yensa ye opiesie ye omanu ene wo mensa Nyansapo wosi yesane ne badwemba ya mamako aba ene yasa betrase ye transe dia na munim sensem nko a ena yete ebremu enu nti bomodi na nya aso na kame ho abra adesua ye be hyase na mom subscribe share na like eya wadwenkire no menye pesani nkunya na de ato ase na wabomodi asende ade ama wonu bi na ono nso anya bi ahwe na no beboa ama nyina yetimi etumpon e wa abrabum ni amane no nso a eya ato apeno etimi agina ne namro so kirebe sesu bonti mu koko yenkwai na odehye bi ene ya bawo no ne ne bebo nkomo no yenkoma na kwa aba no antu na ntwu na afei yenhye nkomo bonase se de bia ye no nyansapo so no nana wadaroma ye mu akwa aba banyansapo kasa mfunyiso ya medio ohane na wompom te sei janu ma dawroma ne obo ade dawroma me hoye pa pia nana wadaroma udin ede sei Midia ne Nana Agyeman Apomasu komfo ebu akwa asramaso Nana Agyeman de etoso mienu no wo se hwan komfo Apomasu komfo okay ebu akwa asramaso okay achi for so mahuni ebobo ba na brongu megu nhani ene yeta achiri kuma kwadu na beso abribra Nana wo ye Apomasu komfo wono ne yeni ni bedi nkomo yi na enkomobo no ebe kwa kopie baabi a ebi ana na obi ko sukuu kra na odi Apomasu ebe bi sam ni ahwe echi ni free hand man na sanse metie me classmate bi a ye friend say Apomasu na ya be dru Apomasu komfo hode ene na wose ye ginchirimu eti ebe ni nkomo na be ba bisi ho enu ti kan ho ye nkohye nkomo bonase nana ye di abakwasam ntini enamwo na ehwe se ye beboa ama nananom a ye nimse free abode mfiti ase di besi sambre yi eja monamro so saabo adwuma free obode ya di besi sambre ye beboa na afi ya kanyan ye yi ni de piepie ni hu suahu na ewumu enti na ye baaya ni se bisabiem hwan ene Apomasu komfo miame ne Apomasu komfo Nana Agyeman miame tie ye miame ne Apomasu komfo mani age anu yi no eda na be Apomasu komfo boye nkoma kaka na na hyase firi ni yo nedi kan ede efa kwanya wi so ada mempanimfo ene se bi eguru se bi nyaado me nananom enyina ase nedi kan ase dan koma twedi ampo nyankopon basa yi adom na etoso enkoma yenyina ewura otumfo se tutu a otoso mienu ni aka enkoma eye bantmahene na nkoma Nana Owusu apawu bantme jase ne a ono anasa ya asramaso hene ni edikan besa akwa amamwa kasa nyansapo TV fo manage ye mefese mosomo aba menchen ne se mo ne me ba betwetwen sankomo wi ti meda masepa ohne sebi ebu sebi nyaado mi de misha ketekete me ye menana enana okom bosom Apomasu no na bosom Apomasu na kasa ni nchipa efri atoni na Apomasu ogum yensa ye opiesie ye omanu ene wo mensa na ye hade ye ne mota oye de yi wo ne mota ye kase bibi ye ne mota na chese wo ne ba okay ye hade ye oka na chese wo ne ba ni nchipa de na chese ye atoni oho na ye nyina ye free na sabi ye classify ye kan nyina ebom ne baako enti ye ka Apomasu dia na chese eno ane asramaso atoni na sabi entotroso okay na wo ba na abakwasem kakra be na abeti ye de fa bosom Apomasu abakwasem die bebre boye bi bosom Apomasu no sabi obia obeti yesi mekom Apomasu so no onim na abakwasem onim se na Apomasu no ositie enso wase wo ya Apomasu komfo Apomasu sabi nyaado okoye nya kasa yewura ote kokoso ohonmo a bosom prekope okosa Apomasu edimubi no de no kosa ansana sabio asmaso ebe ya asmaso nyina
sabi ebru sabi enyaado Apomasu sudi mu tintima bi na Apomasu abakwasem de me kasa me kan ene wo hene wontimi nsole na sabi ebru wako na bakwasem efe ede suye pa na sabi obosom anase pani a woni abakwa na busua abakwasem enimu no ana omu no achiwade no na sabi ebru sabi enyaado na ja sabi busua no ho busua ko ti obosom Apomasu de na bakwasem doso pa na me ba wankasa wabrabomu na ise de medina Apomasu bosom na ankasa so me ba cho obekom ye mfie be se ni ombekom mfie dunsia na me koyi okay oba ye no apart from eko a wo moboa ma asanteman eko ye no awade be biem na wate a efa Apomasu bosom na be ye enya wo ba dunsia yi o ba ye ne de wo bete ye me wi a me ba wankasa wo so finhia dunsia ya bekom ti de nananom ka kire wo a wo bete ye bi se we de na enwa ho a wankasa kra wote ye ho dwiri wo no bo me nkomo pa mi ankasa se ohwe ba bia ye ti siesie ya aha eje kuru dada ye kuru dada wo ho Apomasu ba ya obehye no obehye ta no akwasi ewo ebu akwa asrema so a oba na ta no akwasi wo kurum ha oba wo ne betran satam sabi eburu sabi enyaado na aboa bafie ebechi nipa ti Apomasu hwe ya na osida bi saade amempene ema wo tuto kwayi mu a de ne pia ebesi eye asrema so ba bia ye ti sesi a ye di nkomoyi ema wo tu free kurudadanum afa wo tu free kurudadanum na petaku emo afoforo omse saade ba bia Apomasu akwakotra de beko ne akwakotra ne nchen ema wo hyenkom ka se be kakra ye hu abu akwa ye hu asrema so ye hu dade ase ye hu bu aso ekro ni nyina ba ya de ba ko enti ze obi e be krom hanmo a o se oba abu akwa oba abu akwa so obu akwa yo mu chichemu bebre ye obu aso ye wo dade ase ye wo asrema so nso ekro ni se ye kadi ni nyina ye se ye kwa abu akwa enti won free ha na se won tre hanmo a wonim san chichemu no tena ne wo ho no okay yenhwe we ni bidin koma obi a me de me bosom no ye kotu ni firi Benin India ne kofa ni firi e bi firi sirem ene ye de ne baaye me koje no ase ya konfo bi o na mkoje no me ba cho se wate ho aba kwasem a Apomasu firi hin ne baaye na no ba kokura de no se ofiri ewiem ena e baaye a eno so enya bosom ketoa e wa Asantemem ha no enti wo so die e firi hin ena e baaye ya Apomasu de oyo odman kuma okay oyo odman kuma sene okoba bia akọ Israel ya na se okoba bi se ya o mse Yesu Kristo baaye no ya Apomasu sa na oba anba asabi ebru sabi enyaado onye entubosom yenkotu no mena na mi di na ade siesie okamu emfie aduasa mienu ansa na Apomasu be kame satam na me yefunu sana Apomasu ede ba be kame ti Apomasu ye ntiska nkose mekọ na makọ akọpe anase mekọ na makọ akọtọ no yenye nti wo ho me yesunsun oye bofo ede ma me ema Asantehene nyina ene Ghana ma nyina nti Apomasu yentu o yesunsun oye bofo o se Apomasu ye adebo ahyase firi ba ye nyene eze meti ase enye na abosom ibia enye ne bosom kura Apomasu nye ne bosom okay Apomasu nye ne bosom kura ti de na no wo hye bia ebia pepepe ebia pepepe no libi no labalaba fo ni bia na ye ni hu agoro okay oba mfinhia dunsia ni no a wankasa betena so se komfo no bo me honso nkomo kakra e de pa na abaye na we de wa ya ma wankasa wie no kra na hu agu atonsu a chese asam na asaje nsem afira to apa agu na ase eno ye de hini bia ele beble edikan bebe krum ha na wuwu krum ha papa na nkabomu so eni kroimu na kroimu nyo so me baaye Apomasu adawroma otimi ba wo se muso bi ba besi bibi se ba besi ntimu nkobo pempem efitoto wo bia ni kosua miensa ye obosom bi ye friend bonkofi ye mfa nkwanta so ye kwa ye di nyema ni nyina akoya plekum ya bodawuru hanom ya ye wia nsu ni esen ni nyina ne de akọ asuoja ne akwa kuja entime ba ne ma sa wuwu ne sa ne ma basa no ebi eni krum hanom ene nkwanhia so obi akọ hanom yesi ofiri asenema so wakọ no akwa yesi me tire se me didi kwa me ho no wa se nana yesi nana Apomasu asa abawo enti anura
kura na po so ba ha besra me o ntina na ne jiwe anwanwaje bebre no ye e de ma me nti me meti a ma ye check wi me menya adwuma bia na po so adawroma ene me no kuridi a mekanti abrebia me nsakoma no check on so de why be so hwe abasa ene ukomu ntwitwae ne ade a ena fom wabore de ma nana me a me ba ye me de me kutwa yi sa hwemienu santem ahwe bi me hu dom a edi etrentwi mere kakra ya me ba ya wo mu pia wo mu eko eba nana edi adwuma na wo ye ne hankasa pote ye ba obi se wo ba Apomasu bosom so a edi adwuma na wo ye ntie wo se wo no wo ba hanum bi ohne me da wase papa sesi ene ade nipa ehwehwe nyina eyisika enso Apomasu onyi sika Apomasu nyi sika young boys ye ni nyam onyi sika oye tete bosom ohne se oyale se wadwuma se mo sei na se bi ebu se bi anya adu ubibi ena akam na o se wo pa akire ase bi ebu wadwuma bi aye obi wo kro oye adwuma o se mi sika sem na ma ya mi hunu so na wada ma pese mi tukwan ko hanom me nkrata asem mi sei unya bankwa dia na po so adawroma o che ho amane na oya eno anu ko tententen ye nyi sika ye nyi lotu wa ha ye nya hwe ne dia ne se wada ma wo ho kire wa oba na Apomasu no aboa wo adwuma bia ni hono mo wa hanom a obi hono mo ne kurukura na atre mo timi awale bia mfie aduasa enso na yefun ade na omunya bi eno na meka dia babesi wa asemi so aka se wo hono mo anu wate se yese obi di Apomasu echi bebre ni nyina afiri ye haya wa wosi wunya ba tumika na ba e wa kwa asema so ojo ba so pa Apomasu eno anu ne bra na fa number ntu dwansa na mato so say open number na say open ni medi nkuta hu bia na patro ansa na no ye mpe ena ye de komana na ena atwa gina so ye mpe sa number ni bi ani menye kontombo ni o mi am number na me to that thing so open mi am number we nkosi obi aso ye ka say chiame anase say there bi o se wi a ye be se da akofiri bia mi am number 0242 65 1231 0242 65 1231 asaya was applying and I was helping bi mu a 0277 26 2908 and also ofra obenyame na fede ni be wura wankasa mu na meduedu mu adidi mu kakra na ma menye eye enkomhye wi na mehwese metwa oso kom mfinhia be se dunsia ni obetena Apomasu so na metimi aka busum yi fa wo na wo mfinhia be se aduonu nkono ekọ na duasa so yenye na +1 manos 1 na mehwese metwa eno ano no hotwa oh na ma busum yi fa nkofi mimi sa obi me na ye fahini ya wo mo kwada so kumase kwada so oh se ne wo de wo kumase ba okay o maame ma wo to so sei e maame ma me to so du ti me badu o papa wo na papa ji hu dwanre ye no badu dwan kan ne no omoje na we kro oje waje awe se medwumawura wanya 90 aka nsi o so de be so no waje ni dwan awe yes wanya badu dwan bi na unyini no uko school kakra me school pa enya kakra egru be sei o me kodru SS oh na ni nice uko wanim nti uri secondary school no die biem na ye manwie secondary school no okay me koy edrum pempen so bi afi na de nema ense da enkreke ma me na de kubolo sem na me ya na mse de me kwa kusua adwuma and I'm pushing a juma, I'm pushing sliding doors. Me ye me am sliding doors, me ye be me juma kama. Did I acquire master nasi? A buy yana sabi you. Apomasu at the bewame. Okay. Apomasu worry muno. O ma me ma bedu dwade en kaka akire. Wo ye ka akire no no. Me nya ka akire. Eh, na se bie mu sa abeto aso. Ah, me enu to aso. Eh, dumienu. Obata na ya de pa fe de sei. Wodi nana meli. Pada so ho. Oho.
nyame nhyira no no nto ne nkwa ne mama na ho de mu e na papa nso din de sei Kwabena Apomasu Kwabena Apomasu ampa ye hwe na wa ka ye badu a ye je ho badu dwan reye wakosu adwuma wi a wankase wadi shop na ye adwuma na abusia wo fia na yesi Apomasu wa beto abasakuro mu a wo ba be fa no e hya ase ne na abusia ne je ne sei yesi wo fi friend yesi a hu saman na me ba ye Apomasu kam ye de mba kuruma ne kuruma kwampo ebi se ye ono a ebi se enye ono a enso mpanifo nwo krom ha na omne nananom te ho de sabi obosum ne ba ojino se ya nipa no ko ojino wan mo anu wusu o se we do am ya fina na kwa eku we de na kwa eku ti ase o koma se ya pepepepepepepe enso mo hu ena adanse krumu omudie omu yesi ensi sabi o obisasem pa busumi kam ya ye de me baaye senem di ka boso ebise ye onwa ebise enye onwa ne ye ne ba ku mienu ne nkomse o shi tumu ansana omoja tum se ampa se ya Apomasu asese me de te wono okay na ye se wo kansem bi to hono mo kansem bi de to ho ne bosom ne fa obi a ebetimi edi adanse am yusa ampa we ya Apomasu sanete enti wo de ne edi adanse na mo mo jitu mu prekope na o ma me fa ne sei me ma me so ya komforsa ene wa amre enti asha se kwa ma me kwa na ompre so ese me kom minze nka comfort de no wo ba na wo be comfort de nka e ko simple de ma enyes ne sa kra enya ne sa na manso e da fie okay inse be bru na ka ma me kwa de na ka open se na ka me ba ono no fa okay aha de papa e fa inse na ka me ko e ko no side nka ope enso amasa asa bi gru ko me papa e side ense na manso semo a na wo abusuan mu nti no nim se bi Apomasu di miti e kwa akohye jam se bi obata bi no so obe se bi obru ni ba mfa ne san kohye jam da enu tina na ma wo yese ompre so na enye ne bone kwa so ba da chiri wujim okay yen hwe na satempa che wo na waware ana na men ware okay na se oba yi ya sase ya na wawade dwudwa bi egu ha okay na yen hwe satem na anware na sa ya brantie gina ho so sa na afedi ekoda ne akom no wo bre ansa na onya yiri bi ayire die konfo bia ne ho no bre yire ho ada amo shafa mana na wo obi de ne die bre o se na wadawro ma me ne me kunu na te me ne me yire na te ana so ba bia makwa kohyia no na wadawro ma boa me na yesi na wo akasa mu ho ba ye odin konfo bia ne ho no a mo kasa safo nsa no ho enye no kore sa wo hu na akwan a e na nsa ho okay enamfo anu omo ben won so ananka anu omo ekonna kranna ebinum kwa ye yonko brebo afi be ya akomo no eje si Kristosum ne ade omo tete wo mu efiri won nchen ana wo mo da so a eni edi kasubom eno de omo ame ne omo sha ase anam ne omo ya yonko de bebre apapem enso omo ame ne omo sha ase ame ne omo ba yo mu twa ntoma kora de si omo mu sesi akwambo mu kora sa ni ha omo kranza ni ha se so bia nim se bio wo ye nananu mamane ana so yesi e abosom sem na me tina me bi sei e abosom sem so enya abosom sem kra ye di Kristosum e na aba na de dada ene maamo a ene maaya o maba enso ya mane ne amamne de ya to atwene ye so ye aduana ni manwe kraman kone kwowe o de o se wakọ hen aba kone kwowe ehwe na ebeto ade zina aye sofo nyankopon ati bibia ho a wo se kraman de enye na ma wo so we eni preko mo nkwa we opia wona chiwade e de Kristosum de o da beda da yen nsesi a ye kasa nyina de bia me kasa slave trade na ni wo sesi a wo tia sesi unya billions sesi ya obetimi de atran mo ye wadwuma ayo bibia sesi obe wa adwen se obe kwa America ukomi krom a ensu ada ho no ye fense de nchemani tetene ba mbete ye na omo mfa fin kan no oba ye bra wonkom ye mfa chede nkom ni ade ne omudi so no
esi dra na dwo a wo ye kromfo na adwenbone na ade be kuro no ma na ayiri enti wo de wo hyan ni beduru ana wo be nante beduru wuntimi nwura kuro no but the next afi ni nyinti nsuo no ese wo kwa amana ndawo a hwi enim na ede na wo ka de afa sa ensemi ho wo ne meda wase sa asem sei na ya na ye me ya ese abanesa de bia me mpai bo a me sire twedi ampo nyankopon ne asase ya ampo nuamo ase obeboa na obeka yiwura wote kokoso na koma na ahemfo a omdeda okurububua no bia ahemfo no di asolesem ohene bi kura bo nwura sebe nu konya dem kura no akobọ mpaye wo konfo abakrom kura bo akwakoche a ohene a wo ese nu onum asem ko obeka a kirewo o mo kan tenu mini ho mo kan tenu nyese na mani abakrom po ohene wo se otwa tumadi siw mu ese e na okọ kan ahemfo no nye enti mesem wura wote kokoso otumfo se tutu esekan se omwa na samane ne amamre we nyina onsanfa emre ye na se bi ese sankofa we yenchi no wonso na konfo mu no wonso na bosom mu asabi ebu se bi nyado asantema be asantema nyina efi nananu abosom wadawruma okay asantema be asantema nyina efi nananu abosom ti na yahwefo ene yetiefo amohwe efiri achichi ne menche nyansa pokasa mfonyini yafade ate ho se sede nananum chichi ne nyansa kwan so ede to ho no sebe bodam ni bopo abodam ni nesane yenso ye befa badwemba kwan so na ye de esane a ene wahra ye ne anintini ane atwetwawuru wo mo mutirimu bobew ewo akommu nubna ane nuya ne hini no ne tan no na afi nua haban no na wo bossedie mo munim de no asantementi ankasa no omo na ye no mu didi nkomo na afi ye ho kwan ye befa so na ya pagya ye mu na ye dia kosanse ebesi nnano no uko Israel Yesu eho ene ye beka se oye wo mo dia na omo ye amamre ene amane na ade na ye yetia na ya amamre ne amane ye kata so na ya se no nana o se awo obi ba Apomasu a utumi eboa no mane nya bi nti edi a ye tete Apomasu no dodo na efri ahanomo enokresa na ne ebe pa we bekum nipa na ase ye be den wo de no ukum nipa na yenkum nipa sa yenkum nipa na ya na emma emu bi suro se ye beko oduyefuo bi nchen se ye koyi no ya na wo de okwa ye bekum nipa se sia na fa we betwa so wo de ne se nete ebia ne wa yekum nipa ene na asolefo no omo ho se bible na baye no dada omo na se omo se kofa ni na ye habama that time Christo emaye no na se bi ye na nanom ne teten haman dada na doctors hospital maaye no ye ye Abibirem dada ni na ye haban ene be keka dia bom ye dia mawo ama ye frono e dia ba enti ye hwe che ne sunsumu ne ma bi wo mu dia ye dia ma nananom so ata echiri nana ya nyarewa no obetimi abbo bi so ana se wahade yade bi ade bebe bia utumi sa yade bi bebe bia Apomasu adawroma ne twedi ampo nyankopon ba se ya adom adawroma che enufi ha so bi on mo se yefunu yade makoa yese osa ohne on fa nton chen obi on mo na fo kapu oba na ehwem na enye duabo na enye se ya yesi kidney be ma afa yesi yade robe koto wa hem ohne bla kwa asenema so bra o de ofa ka esi sofulaya o frike jetia na ba ofa ka esi sofulaya ka se o ba ebu akwa o dra ebu akwa Sheffield station one west skafie wa frame number yi bon number ni bi man 0242 65 1231 ena achacha enye yade bo ena o di free ho na aba ti won sa achacha wa men sa achacha wa ha ena kwata enye yade enu ye dia wo ena ade aba ensa ne mani nyina enye yade yade ne ne oba be fa no wasase so enho asem na me na wo kan obi won mo a wo se ete esi na ni so obi won mo wo se so la no papa obi won mo na na ni so ayese possible awi ese me wo ko say asa ebo esimani so ayese eno yade fabra mehwe no blebo kwasen maso mehwe
doctors in the come say glaucoma. Me fedro mu ani so say you. Bra me ho amanako. Me fedro so. Ye bia na be ntia. Debi. So no abeko. Nti bla me ho. Na nkora ni bi won ma yesesro aka no. Ya nem tabizam na sro de ofini no be kan akwade yi. Say convulsion ase hwan go nse na wo sensen ne sa ne ma no. Na woye ne wa ha. Me ye ni nyina wa ha. Okay. Eya amaman. Okay. Ene masa ade no. Edeba. Okay. Nana obi wo no mo a esa abofra bi. Ne se ne shebre destiny. Ya sesa ne shebre. Eri bi wo no ma yesi timi ya wo ye kura mpo. Ebi a onesi ni a obeje wawo no. Ono nani ne kura no nya ni ketwa. Otumi sesa wo shebre. Wo yi edwa anka abrabo bi anka se de bi si akọ. Osesa no ye papa no de akọbone e de ma. Nana sa asem na ye no kura mba. Eye no kure pa. Na ye no kura obi a sesa ne shebre. Nana enu utimi eye hu bibi wa. Eye hu tie bebre. Yedi hu dwuma bebre. Nti ye bede ne hu se akora we ya sesa ne shebre. Enu nti na ye nananom na omkọ abusa no. Enu ne enne mo se ye kọ cancel so mo kwa ye hu ase papa bia na aka akere mu. Yakobu bu frighto mo mfa kwasra mo nko yesei. Ye nananom that time na omkọ cancel no mo yesei no. Ye nananom na yesei ye bajible. Ko ho ashtown. Ko ho adum fa ho sampata mo sa kumasi dan yesisi wakasa nyina. Say bajible for no. Omna yesisi sa dan no. Na yesi ye niate no. E de na ye. Obi wu ne ba ne ya wo so ko no abusa. Mo si na ye hwenkramofo no. Ye fe bibi nsama enyu yesi awo akura wo se enyu ode ba ye na ye mo yi ni tru kama mo se enyu ode fra sama ado aba no afi na obefa asase so de enso na wo si Kristo nti onye na se anke ye wo akwada bi enyu na ode ba no ki ntwani nyina ngunansa foforo mra ho eno ye Islamic for Muslim for the side obia woni believe because they be am because we have three religion. We have Christianity, Islamic and tradition. Yeah, Akan for we are traditionals. But yeah, akwa pio bi dia. Say omode me fan say manwa e na abre. Manwa ato na manwa ato akone. Esa kwasi broni manwa. Hey! So da pade wo soro. Na metwase akwese wakoto TV ni adi remote aka ho. Na oba e wato atwen se wo akoye remote. Umia. Ebe den. Afi wu don say now don say fashion now di komia ha na di yesi. Ebi aso be mia emfa enkreke. Na ye be si fom. Na ya na meta bisa asem we. Anti ma misa won so. Apomasu bosom. Ese tanobrafo bosom soja nsuo ni ade. Wono wo ye de ankasa. Apomasu yesum tano. Okay. Oye kwaye mbrani. Okay. Tino oshim. Oye sum tano oye kwaye mbrani. Atanofo kwa okobi. Abrafo kwa okobi. One kwa ha ede mo papa tano. Okay. Fa onamba no tu dwa de etwato na mimisa wasembisa de etwato na afi yensore de etwato kra. Midiane na nageman opemi ame wabu akwa asenema so. Me number ene di akire ni 0242 651231. Akomu mfinhye adunsie ni a wo bewuremu a Apomasu be ma fa wo no dana adada kro asore enu ne ho da se a me yemfom so obi kura makosua madwuma sliding door so enemre ya Kristo soma ba na abrante efefe te se me na me betena gbegbo hire no ne ade bebo sidim ne ade me hu kura anka manyo enu hu bi abada asase me baye ne die me nu me ho papa abusan me ni ye se ma menya no hu ne we no wawuram finsia besa na aboso me besa me ba ne nansa so pepepe eni no hu ne bantam ne nansa so pepepe me ba nam da abonten abusan ma me dan kura nam ofi hanom obia ni honom a oseda enti me nu me ho papa Apomasu say transe me na mawawo me na mnim kwan a me fa so ahwew me fa so abo akohoma
fa so ama oba bi ada nti trase oba mma me sini fie o ye wo fie ye bibia me sie bosom no so asem no ampa beto ne se me kase manu me hu bie mu a na me ya ponso boni aye wow na se meka se be se na wotwe di ka bi na se nuhu ne ba nde firi wo kɔ ne di nya nuhu biem nansɔle nu me ho da wa me hu se wankasa de mfinsie dunsie ni na ori Apomasu nso bosom na wadi be se no no duma kwa bo wiase na ponso ba aye o nana yes sorry so ne akɔ ede pa na wada ma etwato a wo beka ede a kira dasa obi wo no mo a said ya wodi ekoye wodi de anya se e bia na ma me kora empese obe na opese na ekɔ nafa bosom ni bi wo ni fie said ya me maka se mabusu ya fie baako dopo jaache na e bia akɔfa asukɔnoma bi abɔnoma bi abaayua bi na ɔma me se mempene na yede ne nam ehwe se ne ebe ya akom no kora bese fa akora no emfa no anade asem na abeka ede akyere eye nipa na se abusua etise yi bana me da wase me da etiefo ene ahwefo nyina ase se obi anya mlepa ede hweme ne me ka kyere abusua ni nyina ene se bi aburu se bi anya ado yesi se bi wo efi ukromhene benchinya na aben obedwoma oyela asabi ade ba fie wonim se yo na mogya pade na obotugu a wa wuhye na oboatu agu na oboatu agu asabi aburu se benya ado na wo da honom na wo japade ofie se gold dia enne be kwa kotuadi enti mesere wo mo se sane mani nyina eyinhyira na totobo nsu Nyankopɔn ni nyina wode dom die se mo se obia akombe kan ba akombe kan na bi anase bibise be kan onya tantade omomo mani enko no ho na omo wani ko no ho adaache no ubonso wanya ade damase mesme dase na wada roma Apomasu oba timi ekom mane ye ana kunya tuntum a ewo ho a wo ba ye wabetra so bosoma wo komi ana mema nko ade ohne be dase eno asem bi sei Apomasu oba be kom Apomasu a okɔ ne mfra mu okom ne mfra mu ne mfra mu ne sei ye ha ya Apomasu fie sa Apomasu oba betimi akom enso wonka no obetete akom e wo hanwa wo kom Apomasu bam se esi won mo woni twa won bibia de ebi ni ho saa se oba be kom a che ye oba ma osoa nti oba bi okom Apomasu bia ye ne mfra mu wa abra oni ni twa ye kan twa ya Asante kasa ebi ti ase ebi so nti ase ti ne ni twa si wo pa de dabi oba ntimi nkom no e ma ne nyi ayi nyansapo kasa mfonyini so yesane na badwemba mu ede amammo awie wadaroma channel nso so obe subscribe obe share na obe like na ade wadwenche ede atrase ede amam se de medi ka kan ye no a nyansapo TV ewo YouTube nyansapo online ewo Facebook nyansapo online ewo TikTok de aka bia ni ho a ye wo no mo ye number na gu screen ni 78 ene ye last contact asa woni nyansapo na edi nkoma enne wo so frɛ hwɛ na obi amfansia anane enkono ye wa ha bititiri se nananom abosom a sebe ye ka Asanteman a ye ntimi enyi won mu emfiri mu no wo mu ene nyansapo ye pese ye fa nyansapo aso na ne yo ma kyekere ye san ne badwemba ekɔ aso na afei ye sa pagya wo mu na ye di won mu epie na omu beboa e ma Asanteman ene Ghana man e fa ne ntamapa edi efra enye holism for na wo ma ba na anu ya sabia kroto obi nya rasta no etwa no de se de boma wo so wo kom no enye wo mu bia na emu abosom na ewodin semu amahu etika no ne nyina ye moa na ye nkyerɛkyerɛ na ye nkɔ yenim e wa ha no midi ene abusua pani owusu ediomi Yes, I pray when it now, I'm